Ezekiel ti aduanan so ena odimi sane ba asoridan no pono ano na hwe nsuo firi asoridan no apunwa asere sene kɔ apueye fam na edan anim hwe apueye na nsuo no resen wɔ ase efie ni nifa so afɔrebuchi ano anafo fam na odimi nam atifi fam pon kɛse no kwan so fredi na odimi fa mfichi kwan no so konton ba anim pon kɛse a ehwe apueye no kwan so na hwe na nsuo firi nifa so resene obarima no firi kɔ apueye no na susu huma kura ne nsam na osusu ba safa pem na odimi twa nsuo no nsuo a ɛka namposo na osusu apem na odimi twa nsuo no nsuo a ɛka nankroma na osusu apem na odimi twae nsuo a ɛka asene mu na osusu apem na ɛyɛ asu a mantumi mantwa efiri sɛ nsuo no mu dɔ ayɛ sɛ nsuo a wɔboro asu a wɔntumi ntwa na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba wahunu na odimi nam asuo no ano sane bae na me sane bae na hwɛ nua bebree pa wɔ asuo no ano ɛha ne ɛha na ɔka kyerɛ me sɛ nsuo yi firi sene kɔ apueye fam kanko no mu na esane kɔ mpapre no so na ɛkɔ po mu ɛpo mu na nsuo a efiri sene yi korɔ na asa nsuo no yadeɛ na ɔkrate asefo biara a ɛka ne ho ba biara a asu a ɛboro so yi bɛkɔ hɔ no benya nkwa na emu nam bɛdɔso bebree pa efiri sɛ nsuo yi bɛkɔ hɔ na wasapo no nsuo yadeɛ na ade nyinaa anya nkwa deɛ asuo no korɔ na apofofo bɛgyina so efiri engedi kosi en eglaim bɛyɛ asɛw hatabia emu mpataa bɛyɛ ahodoɔ sɛ ɛpo kɛseɛ mu nam bebree pa ɛho aforo ne atɛkyɛdeɛ ɔrensa wɔde bɛma no ayɛ nkyene na asuo no nsu no ha ne ha na nnua a wɔdie ahodoɔ nyinaa bɛfifiri na hahan rempo na naba rensa ɛbɛsoso n'abosome mu efiri sɛ ne nsuo no kronkron bia na efiri sene na naba bɛyɛ aduane na nahahan ayɛ aduro sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie yei ni ɛhye a mode bɛyɛ asase no ama Israel musuakuo 12 no adi soɔ Yosef deɛ nyɛ nhoma 2 na monkyɛ ni so ma obiara deɛ nyɛ sɛ ne nua deɛ efiri sɛ ɛho na maka ntam sɛ mede bɛma mogyanom no na asase yi bɛda hɔ ama mo na modi so na asase no hye nie ano a ɛda atifi fam efiri ɛpo kɛseɛ no ano fa Hetron kwan a ɔrekɔ Sidad no so Hamat Birota Sibrim ɛda Damasco ne Haman hyɛ ntam no Hasa Hatikon ɛda Haran hyɛ ho no na ɛhyɛ no firi ɛpo no ano kɔ Hasa Eno Damasco hyɛ so na atifi fam deɛ ɛhyɛ a ɛda atifi fam ne Hamat na ɛne ano a ɛdi atifi fam no na ɛhyɛ a ɛda apueye fam ne Yordan a ɛwɔ Haran ne Damasco ne Gilead ɛne Israel asase ntam no munsusum firi ɛhyɛ no so nkɔ apueye pono ano na ɛne ɛhyɛ a ɛdi apueye fam no na ɛhyɛ a ɛda anafo fam hwɛ anafo fam no efiri Tamakɔ ɔhamu nsu a ɛwɔ Kades na Misrim subonhwa no ano kodu ɛpo kɛseɛ no ano na ɛne ɛhyɛ a ɛhwɛ nifa anafo fam no na ɛhyɛ a ɛda atɔyɛ fam ne ɛpo kɛseɛ no firi ɛhyɛ no ano ara kusi Hamat ntɛntɛnsoɔ ɛne ɛhyɛ a ɛdi atɔyɛ no na monkyɛ asase yi mu mfa sɛdeɛ Israel musuakuo no tie na ntontoso na monkyɛ asase no mfani soɔ mo ne ananafo a wɔbɛyɛ mo mu ahɔhoɔ a mo mu wawo ma no na wɔnya mo sɛ wɔn a wɔwo wɔn Israel ma mu wɔne mo mo agyapadeɛ so ntonto Israel musuakuo no mu na abusuakuo ko a ɔnanani bi abɛyɛ mu hɔhoɔ no ɛhɔ ara na mo ma no ne agyapadeɛ Awurade Nyankopɔn asɛm ni